I will finish. I am on shadow. I am in answer. Too much ashefoni etiefo sisi ya ba apam bebia enkwala no wie mo kire wona ye wo sisi ano na you can take pictures outside but Momέnt time na yemobwa ehuna yeye because ya suspend by year 12 years ago ya suspending for 4 years so time so ye aman bensin ese bia energy we die no kurani aye mpofuru
na je se bia mo de sere no Momenti ebia na say fast forward nkwala yi a efrim awofo no watimi no machia nsembe na ade ato mani awofo no kashia me wo obi wo mpoano ho en apofo ono hwe epo so ni zamina mo kashia mo no di nkomo na abanze enne da wo mutwa ntwie no wo mutwa ntwie na ntwie udwan ni nkoko na wo mu pacify abosom na akose sa enema no ya efan na say yi about time sa oyini no bo mo sembe na mutimi aka kire wo ahun baba sem wonsi abutre na men chad ya CPP for ba be interview na enze mu ni ansi abutre na ni corporate na eko prepare insurance scheme di aba na obia di share issue kono man insurance amasana yi ka hia busebia ejina so dia prepare amotion yani tie say other political parties ni bi so embema musika asamisi na early Monday morning na mfana mensori kura na mti say omaba no be yanti no kompo ano ka uska sika no mum dia no kura ni ya meni ebo ntimi ntie sika dodo a wom de bai ntwen se na be ya yenya nkola dodo no sabaka ona yesi wo bazisia amsak nipa woman no it's about the total number 15 about 15 na enne ehihye be no mde agu akwan mu a omode be pen kwa na chi kura ko hospital much area na yawo modina oma to Mäss grave benefon bi kolan bi parents see no oma ma ya Mäss grave di bimakofa ya see ya omutu grave wo a omina akona beso ebe ya memory na hospital ni see wo sena ebe ya asumbi baba na we fast forward asembe na waka kire Apam nyina so mo hwe nsese ya Apam mo mbomba din se kola na so din time na ya so din nanso na ndisa din se ma ense ubia ya bakchi no mpa no okudware without any permission the person the parents they aba ma che sent on them small ko dware wo ho wa bre map permission say onko a dangerous area. The area had in fact this side of the beach very calm. That side kuku echiwon and a rocky and very turbulent area. Ujarwa unime jarpa over drown. I can't show anyone share abom there. In fact, I'm not taking one. You can join 7. Send a bear, they were pacify and an ama abosom. Mobile. Na we no kura di tu ne se kura ball no e se amambe no be se wo be na brano anase mbe koso hasere you know I'm say e poso ayedin yeah some ayedin na e be brano se ne be ya asumge be yedman na mpenfo cheze kokram amfara mo wani ase a so won fere se wo idru be so nti
yɛkɔ akɔyɛ kɛsie nkɔlaa yi n'akyi asɛm mmom deɛ mentumi nka no sɛsi a because yɛbɛyɛ biara no ɛyɛ sɛ wɔmyɛ vigil wɔ mpoano sɛne ɛbɛyɛ a wobɛfa nkɔlaa no nyinaa ɛfi po ase aba. Mo nkae dum bi a mobɛyɛ de accommodate nkɔlaa yi ana? Mentwee saa deɛ no ho mmom na by all means wasɔgye si yɛbɛhwɛ nyina ɛbɛyɛ de aka nkɔlaa no. Ɛda ase nana. Da ase ne hɔ. Abusuafoɔ yɛne apam hene ɛna atwitwe nkɔmmɔ ɛna no ne sɛm wɔde ato dwa no sɛdeɛ asɛm no ɛkɔbaayɛ deɛ ɛfiri mu deɛ abɛsi mu ɛsɛ sɛdeɛ nana ɛka no the current update a wɔde ama yɛn sɛ ɛnora yɛ ɔmo saa ɛnya 2 bodies ɛfiri ɛyɛ ɛpo no mu the number arises from 13 to 15 na ɔsɛ ɛka sisi sɛ mpo koraa no sɛdeɛ nkɔlaa no ɛka yɛ sɛ ɔmo nim dodoɔ a na ɛdware ma isuo no ɛfa wɔn koraa no the ma titiri ɔmo twe ɛbrɛ no bɛsi ɛyɛ nnɛbena no ɛyɛ sɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu sɛ number no nyinaa ɛno no ansa na ɔmo bɛsi wɔn mu a ɔmo si wɔn mu ɛnɛ ɛyɛ mass barrier yɛde nkɔlaa no nyinaa sɛbi ɛkɔhyɛ fam na abusua agye wɔn akyi koraa ɛyɛ yaw kɛseɛ ɛna ato abusua nyinaa nso Nyankopɔn ɛne nim deɛ yɛ ɛna ɔyɛ ma ne mma daa ne abere nyinaa yɛbɛkɔ so a na yɛde mo akɔ ɛyɛ mortuary hɔ na deɛ kɔ so wɔ hɔ biara no yɛama mo nso so mo ani atumi ahwɛ bi na mbɛsɛ gu nsɛm bi a na ansa na ɔmo do magu yɛade ɛda hɔ magu a okay abusuafoɔ aha na ɛde bɛsi medin deɛ ɔbɔfo mike ɔ fɛmɛ fie saa nana bɛgye so teflon ɛboa ɛma ɛkɔ online ɛna yamson jamaica ɛboa post production ɛna his excellency ɔdame 1 ɔno nso ɛboa yɛn ma bibia ɛyɛ kama ɔda ɛti bibia yɛgusua wɔ apam yɛbɛtɔ fam biara no yɛbɛma ma so ate yeah yɛgusua ɛwɔ ɛyɛ apam ɛyɛ mortuary hɔ a yɛgusua ɛne mpanyinfoɔ yɛhwɛ deɛ ɛkɔ in fact hwɛ nipa a ɛgu kwan ho a ɛnyɛ nipa ketewa na sɛ the mass barrier na ɛna ɔmo ɛna wohwɛ a mamma bi ɛbɛkɔ so ɛwɔ ha na ɛnyɛ easy not been easy though but yɛgu so ɛne yeah nti yɛgu so ɛwɔ ɛhɔ nti yɛgu so ɛwɔ ha na sɛm no hwɛ inside na yɛakɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wohwɛ a sɛ woni accreditation a ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛbɛma wawuram that's not been easy though but yɛgu so yɛwɔ mortuary hɔ na yɛnim deɛ nti a sɛ aha yɛ choked saa aha yɛ very choked it was so call inside Aquafa coverages. It was so high, and for it was so. It has still been easy though. Usha more mass barrier no waha.
T. So, yeah, Mäss Mariano. Mäss Mariano. Yeah, body sinai be wahano. And yeah, Ufusum, the ama yeah, Mofrano, Osha. Yalo to 190. Me wa ejapadi wa Kristo mu adomoro so amintu menka. Ni mo jaya tumi wo mu. Na de tia mitika. Dan na me wa ya me Kristo. Ma boni di na ma dono. Me wo ejapadi wo Kristo mu. 1, 2. Me wo ejapadi wo Kristo mo. Adoso ame to meka. Me wo ja to me wo. Na ode to me teka. Na mi wo ya ma Kristo. Me boniti na ma. Ejapadi wa Kristo mu. Me wa ejapadi wa Gasama ni kruwa kame. Gasama ni kruwa kame. Madisya ya. Enti ouna mane mame. Enti ouna mane. Dana mwaka wa Kristo. Nami Waka wa Kristo. Mabonere. Ejapadi wa Kristo mu me wa ejapadi wa Kristo moje bi ahrubani moje bi ahru aya adum kwansu me aprin fa Kristo kumu Kristo adum bi na ode adum bi na ode aje abode na madano ma bode na bada Nuwe ejapadi wa Kristo mu me wa ejapadi wa Kristo na fabu na ebu mibim na fabu no ebu mi mara wada na nije mara me bona Kristo si ayinti Kristo eradi Kristo krankrajefo eradi Kristo krankrajefo na Eweyini simi wa ejapadi wa Kristo mu odo mi kosi wu mu mpo wesie mi ni mparado no wa ma me hu ne dombro so obaka me wana hindi mu maboni di na ma dono no wo ejapadi wa Kristo mu me wo ejapadi wa Kristo odo mi kosi wu mu mpo odo mi kosi wu wesie mi ni mparado no wesie mi ni Mama me unu dombro so mama me hu ne dombro obaka me wana ini mu obaka me wana ini mu obaka me wana ini mu
Amo yam takakra. Video live. You have to crew for never. Mama yensi etraza na ya mompa. Ya da si ya nyanko pon ya ba ka se. Ya shafu ya. Enna si ya da wona madum suna ye. Jumadi ya ye filasi. Ye kwetiru ye bibiala onye ye. Ye ton sa fra we wrade de. Ba fadi ina ndo mu sha wo enyim nyam. Na ma otamfu na gina tu ina mbrase. Ma ade ina nwe nkunyimdi. Na yamfa aseda ma wo Yesu de. Ma yanka America sepa. Okay. Yeah, sisi a omedi kan aye first aye awufusum ede ama aye ye mofra no wo hwe na kai wa hase ya. Sisi a 10 coffins and so 10 coffins. Yenya eye opanyi kaye first awufusum ede ma eye ye mo panyi ba che process But did the other John Annan? se shada ama Yawo aye Prince na yawo Ekwesi Asa Bentel
to share. It has not been easy, but you know, you do so. It's a very nice coverage. Mass barrier of the now 50 children are more drawn in Apam and big barrier mass barrier the mouse is because we are seeing to Ghana yes so we are more it's not easy. The preparation is ongoing. Which are preparing also on camera. Sabi yeah before Robert Nasi now married Messi and then issue question. This is not easy. This is not easy. To say, Osha, and pay for more Apam, for more Apam, and I hear more for more Tanku, or more Atanasi. No, to her, Bia, and I can't super pay. I can't super pay. Yeah, I'm sure for Omo Emma.
afiri mu na wohwɛ a ɔmo ɛwɔ hɔ no. It has not been easy. Mami, we dey mon kafa, why? Mon kafa. Sɛ wohwɛ a dodoɔ no nyɛ wɔn adwene sɛ ɔmo ɛbɛtumi akasa firi sɛ deɛ ayɛ no wɔn control koraa ayɛ den because sɛ sɛ ɔmo observe sɛ ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛtumi anya social distancing ɛwɔ ɔmo mu na wohwɛ the way a ɛnɛ mɛsi yɛ deɛ I don't think sɛ social distancing no bɛtumi ayɛ possible as of now. Social distancing, yeah, they say, everything is possible now. In fact, we are this year a free mono and a seven. We show more so at the hammer. Mama and I will share your limited swap. We share Emma, so Mama Iguho. And in fact, it's not easy. It's not easy. So no come. We be bia eye. We be bia eye. We say a champion for na we do more. Champion for. Amba na ya shase na ya ye ufusom. Ya mo hwe ya ni mutintin so a. Asofo the clergy almost so and I walk on the clergy and I walk almost so I have my bibia cost so for naba about the bois or bibia come say the kind we need accreditation and now they say about more and chief fisherman and chief fisherman ne chiami na ewa ha no na te say wako kwasiara no mutimi ya amamre ni nyina se de ese ne fata wo ye ni nyina ma ya fan ma sala wala wo de bakrom ya wo ye ni nyina ma ye bibia ya fefe ntoko ya mbe etimi na akem ya la ye de ambe amamda no wa kire no wo ye ni nyina pepe na mo he ye no amamre na mo ye no efa de se abosom no agitu wajetu first na bosom no no boefu nti wodi nka gwa na wode man no wampe na ebufu osan wakafa akoko no su wenje eti na nkonfo no wodan ho wode wa wo pacha waya yem kuma adu eti no wagafa gwa no foforo be ya ne wotwe ya no yede ofa je fi na kire wa plan na akuro na kire onyo wori ti wode be mani biara oje wode be mani biara oje ya nyane ntie se ayi enu asoso musa enya mienu ewuso ni so o ori ya kwishisa okay bia maybe okay bia 13 okay na ayi enne na ye penkwa no krabie na wo hwe ifra no pa no besi sabrin say na wo si hudwumadu sisa mo hudwumadu no sisa no we no oya awo nti wa mame sisa nda wo fa nda ze yada apa asama yehunu bi dan ono na nda ya ede yehu ehwabo mule ayinfo ekukudamis na azaba nkonfo ekukudamis na aba pemfo a owe nkonkomi ya wa aba ehwe street mu wo so a obi ata ontrefi domo ba no wa ede wo ba mule police fu no so wo gba ban yi tumtezire pemfo le so wa yi bibia police for am ba police for IF police commander I won bana ba do me why ya to papa ti jumejina yezu wa no ibia da boko si ade de da ban mu pe info ma kansa je bia mo ba kansa sana wara start jumejino
yɛda ase Okay. na wasɛm foforɔ bi a wobɛtumi de ato yɛ anim No so mama pela maka ile. Obia nkara kwantuni ye. Apama na awowa wontum wamba wo hwɛn no. Obia nkara kwantuni basa ye biara ɔno mma. Sabi wo hwɛn le wade no wori wo be si so no. Ɔyɛ awɛ. Nti enya abaso ye yom bi biara ɔne ye. Nti ya mama basa ye biara so ɔmba. Nti ya dadam no so wa ba na asrɛ. Obia obata bia ne bekum biara obeyi na akoma sudan bosu ɔyɛ awɛ. Nti baba ye de benya abotel na wo so isuna ye su pia nhwe ne ya na wo mo so akoto abofa ba no do wala yami na ɔde ma ɔne ne yi da no ya yami na ɔde ye de ɔkala mo fa ban ngiti wonkogu nsu no mbendem na ye huni senti timi ya hwele ndema wo de gu akwen mi ne zi ya nsa ye hu de baadin ibiem sa sama o na ɛnɛ ɔmo ewie saa mass barrier ya ɛhyehyɛ fufuo bi ɛwɔ hɔ bi wan ye wia ne mfi ɔno aban no mba mi biem ɔno ne mfi atɔ ma na lankasa na ye ka trase na ya nhyehyɛ ya de ya ba ye symbol ekesisi bebi wo gura won ye de lenja abobo ye da kyerɛ wɔ mo no wo ngura wɔ ya ba ye de minze me nhyehyɛ na ade ya ba ye nhyehyɛ a ɔfata ebi amofama inye 18 years a ntum ye de imbo gura nsu ko school ekopa nti ko school hu nya la wo la be de baba puna na be de ebo gura ma ka fa asan bi edaba eti saa adwumadie no time bɛn na mo bɛyɛ no signboard ni si no ɔno ye wia eri ya wia be fe ba trans ukude na mpe no oba trans na mo wo bia so ya na ye wia oba san so mpe no ɔman no mpe no ya waje bi wo fa no blow sisa ansabafo no mu bode no de da bode wan wo nsunu bode no wo nsunu a aye wo fɛfrɛ nkafo no a why de when you go grind and one what fair from into our we can say we are being funnel when you come from Sunano, while question one below. No, we catch on we catch on while when you want to say natural valley few Sunano, Apam Weffy, and Pano cry natural when you want to say no beyond wider. After no Sabre no time been on Bay Sadian. Oh, the Asian funo amaye no china wukuya na damenda mani na obede obabaru amparo all right eti nyame adomo a ana sane mani nyina ebeba so na I believe say yempanyfo so ha bia koso kama ewo aha it has not been easy. The atmosphere has not been easy still, but you so to Tony na okay kind of bibia betimi come Yeguso any before Eddie Como Eddie Como Kakra. Yabessin and Eddie Como Kakra. Takunya Wa, waiting an Eddie Como. Okay.
Bana yene na na aba bedi ekomo ekakra na we dey wani mu a we dey ma yina ekafra Yo. no pacho bobo wudi na kura wudi hine waso wama yaso ati we too much gh online you YouTube on live CCI Yo, we're from Naneje, Odipro, Mindful. Yabaha, Oye, Amanda Watu, Yenu Anumi, Oye, Yasam. Say, Yen to me and Puffy, and the young shaman one could say once ya. Or they hear Yabani Busum, Bia, my FM. Was an Mofamea, wicked in Shemi Waya. Ghana man and that a future generation and a yashro money. It is a yashro one yet to be a Kufina, Yankadi, Dinayada, or they have you see a woman, and they actually have one of Quabia. Na what say BHK CSA abono saying energy what say BHK CSA abo Apam no saying and also jail. Yala. Yashoki. We send a number 10 and 11 day or dorsal. Say, what could a bafibia? Ibia Nipoku and Apian. But he or Sumahan. Or Sumahan, yet say in the Yanda. Another year to 1 a month. Yashane, what is it? A Quimbia for the Yansabakan. Yafado. Send us a waffle in bar. Ibia in the Apian. People in the bus and son of Abadadi. Yakopa Nadumara, Yansaka, Wiyala, and they had one Abia, Yakania Capo, Krabi. The master made it. One woman, if you name a first accident, Well, I went to I will finish. I am on shedding. I am in answer. That's yegusua ne hemfo atwetwe enkomo na yenya ne ntie se apam hene ana musini yene nana soso batwetwe enkomo na se bo no soso ade na no disem ensoso ade ato yenim na yema wakwaba ya e ba cho ne tese ya mi adom na ene die yenyina yenim se ne dia me abehia nya asem papa asem ben ena wo ka kire Ghana ni wiasefo nyina sese mafa fide so etie fo na ahwefo nyina na yempen sa na so aba no me se wo bobo odi ama na kwame ntua da fifth to fun of Apam na make say etie fo nyina so aba na yaso yatwe ye no ama ye hu dwiri ye papa so enya ba ye bende ti de na namu ye ya fata bia yaye na sia na so ye behwe ye kura ya de hye no na ekyire no ya aka no ya bɔ ho ban ye ne abam ne msini wo ha ahwɛ sɛ sai biche we ebi si Apam ha bio ti sia no de yaba sia no na sia ne mfama 20 ampo yankopɔ na ye hwɛ de aka ye ntutu yerase na we de ye bɛkɔ so ana ye ne ye modidi nkomo kakra sebi to say ye free ha den bio and trankonya musoso mo beye yo me da wasipi me ameka say ye frame me nana ebuso epenyin kwisi eminsa me ye nana efrimine ebuso epenyin na se na wodi kaka no eye kwesi da atwa mi nananom na apopohin na nimpanyimfo na nana tufohin na asafo ekwebi ye nyina ye hyiae wo ye busumpanyin nana apa ho amande kwan so no ne wode ye bia ye nananom so wogina sopem ma nyame adom bibia atoto ma asomdwi aba nti ende za ye wo he no chede ye gya ho kwan kra ye wia amande bia anyo ho bio a ye nti bibia ye dwizi ato asofo na wo so woze wo mpaibɔ woze beta mofra bi echi
kyerɛ hɔn na yɛgya hɔn kwan asomdwee mu nti rebisa na asɛm ma ɔte ne na obi bisa sɛ na de na mohyɛ fitaa ne tuntum aha ma ɔte ne dɛ obi kuma ana atɔfo a wɔn yɛ tuntum obi nso yɛ fitaa na ɔkyerɛ black and white ɛna yɛyɛ osana eyi so mmɔfraba a wɔndu beebiara na wɔahwe wɔn kɔɔse dɛm nti kwan biara do na nananom wɔn na obi mu ayɛ fitaa obi mu ayɛ tuntum obi mu abokogyan obi mu ayɛ fitaa yɛ kogyan gudo ɛna ɔkyerɛ yɛnya abiri papaapa nti yɛkyerɛ ma na ɔbi a ɔtɔpum bi ɔtɔfo na eyi biara no wɔfiri fitaa na wɔde yɛ aha yɛda ase yo meso asɛm a ketwa to ada asɛm a meketwa to anyi dɛ dɛ dɛm asɛm yɛ abe ayɛ Ghana na wiase nyinaa asɛm osa na dɛm asɛm yɛnti bi wɔ beebi ada nti yɛdua do yɛdze asrɛ awofo nkankan wɔn a wɔwɔ mpa no na wɔn bata agogo dze agorɔ no ɔnkyɛre bi asɛm yi si ne following week ya na yɛate obi nso apa beebi wɔ mpa na afa beebi so wɔkɔgua na ɔkyɛ dɛ asoɔdze ne da ho awɔ hɔ mpanyinfo ɔdɛ wotɔ na mɔno wɔkɔgua ho wɔ hɔ ansa na wɔrefi wɔn nti yɛsrɛ yɛn nanom awofo na egyanom dɛ mmofraba na waba no waso yɛ zen papaapa nti wɔn bɔ ma na wɔn tu mmofraba no fo mpanyinfo no yɛ de ato da awofo no so wɔbɛyɛ yɛ de woba wɔ fie kwesi dɛ na holiday bi na aba fo wɔn yi to na hwɛ dɛ woba no tifia no tifia na wɔn mmofraba no so nkasa osan dɛ na ma asɛm posi na police commander onyo na mpanyinfo ya announcement dɛ mpa no hɔ no ɔma mpanyin ɔna membrɛ ni yɛrɛ bɛyɛ abɛnti wa ahyɛ mbra dɛ beach wa ban nti police commander wɔ ha odi nka yɛ announcement nyinaa wɔ information centers wɔ ha nyinaa nti na yɛ nyim dɛ asɛm announcement a wa yɛ mmofra be wɔn nkɔ hɔ na yɛ nyim ma nyame wa aka ɔno na obem na ndama asɛm yi abɔto yɛ nti yɛ srɛ awofo no dɛ yɛ nyinaa yɛ mfa yɛ hunjim yɛ ayɛ wɔn mba na waso yɛ zin yɛ mmɔmɔ yɛ nkyɛn wɔn odu beebi mpo na hwɛ no yɛ a wɔn bɔ mpanyinfo na ama ndɛ na twi wɔn aso ama de suru abaaze no ho kakra amaze manyin yɛda ase yo meso me da ase pii ayegu so ane ɛyɛ mpanyinfo ɛkasa ɛwɔ ɛyɛ dwumadie ase na nsɛm no nyadeɛ sɛ ɛyɛ nsɛm papa na egu so ɛwɔ ha sɛ wohwɛ ɛyɛ asɔfo mpanyinfo a asɔfo mpanyinfo bebree ayɛ ready ɛwɔ ha wohwɛ yɛn nsa bonkum so a ɛna wohwɛ sukuufoɔ nkɔlaa no nso so bebree so ɛde ɛyɛ batch bread abɔbɔ ɔmo nsa ɔmo ba na ɔmo aba abɛhwɛ deɛ kɔ so na ɔmo de ɛyɛ yakɔ anaasɛ ɔmo abɛgya ɔmo nuanom na yɛ kama ɛhɔ it has not been easy though it has not been easy but we are trying ya report bi ɛbɛkɔ so biara no ɛbɛma mo nsa etimi aka. Giant red ɛde abɔ ɛyɛ wɔn ɛbɔ so awɛwosɛm ɛna ɛsie no awɛwosɛm ɛna ɛsie no wei deɛ yɛdeɛ pɛ no 2021 emu nsɛm no so ɛyɛ adɔɔso 21 emu nsɛm no yɛ adɔɔso egu so kade dignities no afei na dignities no dodoɔ na ɛba ɛyɛ MP DC ɛne ɛyɛ regional minister afei ɛna wɔn ɛba ɔhwɛ yeah tuhwa IGP about around ɔhwɛ
Maame Irene aba abɛka yɛn nsa ɛwɔ ha maame Irene abɛka yɛn nsa ɛwɔ ha ɛna yɛ maame kumsi fei ɛna yɛ maame nso aba abɛduru bɛhɛ ne mpanyinfoɔ ahwehwɛ ɛyɛ nkɔmmɔ. Yɛ maame ɔno nso so abɛdu yɛ maame ha wɔ kumsi nso abɛdu so be easy. MP any your kumsi yɛ maame Irene so aba abɛka yɛn nsa. It's not being easy. Before original minister and Yamame Hawa Kumsim, DC Admiral Coordinator, Champagne for more about the chair, a mission for. Yani yinua bema bako we Mumford Taxford neighborhood Taxford commander bako ewa ha na yene ni bididi enkomo minia say na wo say ensem na nkasa esi koso sana ensem na si ya abanu na kra yina ya sasa asem we esi na semia mi gina he me Apam district neighborhood task force wo chairman na ho ni say this meeting other 6 to 7 months in a sa uniform ya me police because of task force any police when you combine in a shabi in never necessary mindful sena government is maybe on journey so maybe an ye young for your bon ban papa into who mindful who slow so we do an crab you who slow we are one crowd who slow into your only who say Apam ha na ebi ni ha nti yet task force ni bi yekita nimpa be say more than 24 I'm a task force one year task force ye letters no ye kama Apam ahemfo no say na ye person ye okuma because ye o mindful no mindful adwe utumi nkontu ko okrum utumi mbodwe okrum utumi enye person se bia okrum de na sane ma we nyina mudi ato akram sase mu etimi esi and say ye de letter kama Apam ahemfo no say person ye task force no na so mudwe ba enti ye ni chief fisherman
ɔne ne mpanyinfoɔ no ɛna yɛka bɔ mu a wɔn yɛ announcement yɛn sɛ kansa nkurɔfoɔ no yɛde lɛtɛ no kama ahemfoɔ no kɛkyɛ me sɛ ebi mu wɔ hɔ wɔn mu ngua adeɛ nti wɔn ankasa bɛsɛlɛte nkurɔfoɔ ama yɛn na yɛne wɔn apatro ama biribiara adadi yɛakɔ wɔn so a wɔn mbua wɔn fa nkurɔfoɔ no ma yɛde lɛtɛ no bi akama police commander district police commander no ɛne station officer wɔn nyinaa ɛɛfɔɔse sɛ takɔs yɛbɛto but kurom ahemfoɔ no wɔn ama yɛn fan me ne wo kɛsɛ sɛ me di atoro wɔ awurade anim a yɛnkɔ wɔn so yɛmmubu nkɔ wɔn so na mekɛgye me lɛtɛ no mmra na wɔn so mfa me lɛtɛ no bɛka wɔn mu sɛ wɔn kɔhyɛn sɛ lɛtɛ no bɛka wɔn nsa ɛyɛ wɔn ne mant no nti den so na wɔn yɛ fa ho nti incident na aba no me Kojo Agri me kasa wɔn ka ho mpanyinfoɔ no ka because Apam ahemfo no wɔn ka ho yɛfam Kojo Agri me timanfoɔ nti Apam district no mene neighborhood no mene wɔn chairman wɔte aseɛ nti yɛhu sɛ polisifoɔ no yɛ ne wɔn waa no ɛdɔm a yɛ hɔ no yɛahoɔden buru polisifoɔ no so nti no kɔ polisifoɔ no taa yɛkyi nti yɛne police commander district officers ɔne CIDs mpanyinfoɔ yɛn na aka bɔ mu ɛna ahemfo na reject Apam bɛn na mo sɛ tu bio a ɛma saa sɛm wei no nyinaa mo antimi ankɔ so ankonya saa permission no nti no yɛde asɛm no kama police commander district police commander de letters no nyinaa na wɔn sɛ ahemfo nkɔfo gya wɔn mu huro wɔn wɔn nyinaa nim issue wɔn making ɛyɛ me na mede letter no kama hɔ letter na ɛwɔ wɔn nkyɛn no the same letter wɔ police commander no office sɛ me di atwa wɔ awurade mu a yɛmmubu nkɔ wɔn nkyɛn yɛmi sɛ letter mede ma wɔn no wɔyɛ ma wɔn copy nyinaa wɔ incident no aba no ahemfoɔ no ka ho papapapa alright transport no wɔ a obi ahyɛ dɛ ɔde ne nan bɛka po okay I believe sɛ yɛbɛtu wɔn na mo na yɛn sa aka letter no bi na yɛne mpanyinfoɔ nso so adi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛ asɛm a woka no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛyɛ busirimu ɛyɛ nokorɛ alright yo yɛda okay abusuafoɔ sɛ wotie ɛyɛ nsɛm a yɛn nua bɛrima no ɛka no deɛ wɔkyerɛ ne sɛ ɛyɛ tax force ɔmo yɛ ɔmo adwe so ɔmo bɛte a ɔmo kɔhu ɛyɛ district police command na ɔmo permit no ɛyɛ ahemfo no ama wɔn akwanya ama wɔn ntumi afa permit no anyɛ adwuma ɛno ka ho bi ɛna mma ɛyɛ saa oyɛ nei etimi ɛbɛto ɛyɛ apamman eti asɛm no yɛbɛkɔ so adi so na deɛ wɔ mu biara no yɛma mo nsa etimi aka yɛgu so dwumadie no afei ɛna yɛhyɛ aseɛ sɛ wohwɛ me nsa tenten so a wohwɛ ɛyɛ nananom ɛna amammerɛ mu no ɔmo ɛba bɛma ɛyɛ deɛ mpanyinfoɔ nso so akɔ aba Nana, if you are the center of home, and you pay for the assemble to the slow. If you are time full of us more there, also make him painful. We are up and there is someone who shall say into one chance. So as a pet, you will go to town. I am a young Sana washa na so wada manye. Itima sinchazi na yamgomba. Yale wasi na yamgomba. Yamausu yakrom. Yesho inyam. Basamsi adine yafana simo. Adina jada adina. Impom wasi Apam. Yes, I say more. Amai da gogo. We share da gogo. Adafu. We da gogo. The nini chi. One some cook near the kitchen area. Yes, you are here. You are here now. You are here again. You are here on here. I will need you are here. Safety there. And to what eating, I need your fantasma. I don't pay yellow was it. Yellow was the young man far. What a bundle. Our answer.
and the pain of God. The Biblia is so the Biblia and the Biblia and the Awokum. That's the Yasa, that is a simple way. Let us see the council, and we use to give it. Amen. Yamachia, a son of the Brian, I am the Bishop Anthony Otu Ankra, our American Amahe. Our first reading is taken from the book of Job, chapter 1, verses 20 through 22. Then Job arose and rent his mantle and shook his head and fell down upon the ground and worshipped and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. May the Lord add his blessing to the reading of his holy word. Let us show you the Lord be until a Sampano. Ete Bako, Ete Edo, the Jamobako, Ecosia, Williamson. Matthew 25, 1 to 18. Ape, Australia, like I said, the Magondua, Wapa, Wanakania, Sir, what a question. Na wọ́n bẹ̀ nọ́m yẹ ìpàsíàfó na bẹ̀ nọ́m yẹ ìmàdẹ́mbà na ìpàsíàfó nípa wọ́n akànnìyà nanso wọ́n pa ìwọ́ pàǹkà ho na ìmàdẹ́mbà no de wọ́n pa ìwọ́kọ̀ ntùwà nǹkan wọ́n akànnìyà ho na bẹ́ẹ̀ ayẹ̀kọ̀ọ̀kan no rìkyẹ̀ no wọ́n nyinaa tọ̀ ìwọ́ pa àmúdà. Na adasono na wate ntiamu bi sɛ ayɛkurokun no ne wɔmbia de ohyia no ɛna mɛbɔ no nyinaa sɔre na wɔhwɛ wɔn akanea no sɛ biribiara yɛ pɛpɛɛpɛ na nkwasiafo no ka kyerɛ ɔdwemma no sɛ wɔma yɛn wɔn ngo no sɛ yɛn akanea no reyɛ adwuma na ɔdwemma no buaa sɛ Baby, I now see it. And say, one for one of what on the chair and cotton. The bra, for a cotton, and I will feel that. Mabun, why you rather than no call, I will see I say, our 2 on common. I know that you know, Mabuna, I cannot answer by. Now I can say, over William. Now, where said, the carrier, Mr. said, my name. And say, Moyen, the moon name, that and don't go on the Pabano, Amen. Reverend Albert Buffett Thompson, I say, you can dance them out here in the Union of the Very Hand. There are only I am some of the yellow. Reverend Father Derek. We see Apam, Ono, and Audrey, and some other than it's a lot of Yeshua. They are come, say, opinion and show. I was so in the baby. Another, why do you baby? It is not on him, another. It is really yummy, madam. If you are living or Rebecca Sam was a chain, Umahayezi, Yapan in Abraha,
Dear say that your man or Ottoman. What the kind of American, maybe we are up for Ottoman free. I am some up for Ottomana, yeah, but I'm afraid what we see is master. The American will pray one TV. It's a United States, you may say, yeah, for Mama, yeah, not for him. I don't know that I let you there with a two for sit down any animal. Yes, I'm a great picture. Yes, I'm afraid. In that, I don't know about for one of them. When you mean the walk right now, so we have it as a fool. What is up? Say, bra, afraid one day. Rabia, you're finding that anyone classes, they would sell it, Rabia. Every prayer, I am Apam, pray for me. About the yes, saying that the Frama, and dinner, I want you to pray. Yes, you're finding that you are not a summer, and did that come to you. If they were to me, they have been Apam and Bra. Yes, for the book, oh my God, I'm waiting never right of Apam. I hear Kenya, I run into what outside you do for to oh my God, I know. But I'm not from my experience for maybe or that you can name. But I said, the beginners, I want to say. And I'm a man, you will do it. They want to get it. I think they are going to watch it out. They miss the way of Jesus Christ. Amen. Amen. The best baby, I suffer. I am well for no at all. I am through all the changing sins of life. Other Chino, and man, other and great Ashena, about the canyon, and more friendly, one of us said, I Yes, baby, I want my I great director, young man with stable. Now I'm a kind of family, I want a big now. One Baba person, now on from money. I think it's one of 8 February 2005. They all died on 8 March 2025. 2. Submitted on ASS 8HS. He working with 10 of people. His parents are family pastor and Apam. They all live in Apam. And it is appointed all of the return to 2006. AAS1 Apam. Parents are Benjamin on the 4th
Idren Mäss. Wait yawa ikusia atoko yeshi ko ni nana. Ile kafa yin na yi. Ile yin na yi suyi ina yi. Na madede ayaka manipo susu. Nyano na nyapon so susu. Ba afi ni biara ya rohosem. Na mo yara romu. Enye sama o mu yin. Ewo jiti de. Ina no mi aya hunu. Tutu nyapon na ma krabi fa. Na ma we romu sana. Ena ya yewe inara ya ta abasu kweti. Ena me bisane de. Sɛ ɛnam yɛn awi wɔwɔdu na yɛn nyinaa yɛakyerɛ koro yɛ ɔdɔ na tema so mpa ade sɛ de yɛ dɛ yɛkokɔn ɔmadam koro yɛ nɔdɔ tema ɔtena yɛ nyinaa ebusua na adɔfo a wahwere mu n'ade hyɛ aduanom ɛna ɔman a yɛahwere agyapade kɛse ɛnɛ ɔyɛ wɔ ha yi yɛkae hɔ yɛde bisa ne de dɛ ma ebe ntu do Momént bio osan ne ɔyɛ arabo ebi mana bebe ti ɛfu do mɔwɛsa ata kama nyibɔdɔm ɛkɔhyia ɛyɛ arabo sɛm na menyim dɛ ɔnsan ɛnti bio megyina ha mede n'ase kɛse ɛma anuanom adɔfo wowɔ dɔfo mpo a wɔade ne ti ɛhyɛ ase ɛfiri yɛn ɔpanyin nana nkɔfoɔ and also children will get a woman. Children from Nanafu will be charged with the children. You may tell it for me, my putting a Mami in our boy, one. The bedroom so you would have been free. No problem on the community. Hey, there, Yenina, Yenina, a mind in the room. This will be prima, as a lecturer, Ipanunia. The master Pedra, I am pretty far. As a picture, what did I want to allow to do training? NDC, I am probably the Roman Mahama, His Excellency, also to the Penny for the Apam for so of one. Yamami and the Bukan to put in. And then as Papa, the master Pedra, I am this year, Ogo Mowes, and now I am police in Penny for St. Luke. Public hospital for you. As a baby, here I am in a aqua. I ever too many. Here I am teaching. I said, I never know Apam, Papa, Abraham, and Camo. The man who has to Marco, also quite or quite agreeable, and the money last. And then I am media, also the man also, as a people to him will die. And among the who are in the CPP, the big other about to wait. I'm saying that every day we never want. Yeah, I call the to the generation. The man that see what I'm about to get in me. I want in the lady. Yes, I want to run the baby from him. Now, I don't have prayer. Yes, I don't know what they are. It was so late. Then you get a teaching with my man. That was my man in your home facility. Now, I'll tell you, say, upon never happen soon, and I went to suffer and be a shame on me. When they were giants, the path. Yes, we have to be. If we see one show, yes, I will put you upon budget tomorrow. I don't know what not to wait there, my mistake. Yes, I'm on there. Oh, down. Was on the Arab weapon to Ipa prepare on two. Chida Ojobi or Kano. The memory in Yao, no, in Yana, what's it, and they are happy in Yana. But I want you to see. When you far, Wapa, Nana. And the women ask, the mission, they said that the women are the mothers, about the woman, young man, as a gay, and call to Anna. About pie, yes, I can. And I must say, the mission.
when I see we are a printing, we have to also Makasa. With the hand, if you see our actually also for maybe the crown, with this one last thing. Into me, people are not holding in there. No one will to my supermaster. If you see our work in general, people could be a 500. And I hear you are yes, I can't want to. If I want to be able to share 500. And I was saying, Apam. Now, also, I bet you another man. Now, also, and that is Sarabuki.
the school registered him. See what he doesn't bring my family, one higher school there with you. About your teacher for the way, one more registered him, and one, a miracle. School, you know, what is it? The Billy Lassa, the real Richard, or registered him, because he doesn't know, by your school, you. My God. Apam Pressing has 4 registered. And listen to your name and respond when you hear your name. And now, Bishop Director of Education, I am Mr. Oka, or I am also Southwest. Now, I better if it's a plate to know the Director of Education. And now, you know, just a different. And the one sounds like to be. Ministers. Easy. We know parents. All the people there. It is rather unfortunate that we are gathered here the demands of 9 students, including 2 ADs, final year students, who were drowned in the sea on 7 March 2021. The day Saturday for parents, students, for that matter, Ghana Education Service, Apam and the entire global community and the nation at large. This accident indeed has given this accident indeed we lost to the nation as social, economic, and political effect. The schools at this time are in total confusion and are traumatized as they have lost colleagues, study and playmates. Teachers have lost their children, learners and elders' boys. Parents have lost their beloved children, some of which may even be the only child or the senior of the children who are at the age of assisting parents in one way or the other. Goma has been affected greatly as the potentials of the future housing ground and the future globally. The economic loss all is unprecedented as the recount of the parents have effect on the children with the goal in their work graduating to use as the task. The government is committing a lot of resources to put this issue to. Ebenezer, may his soul rest in perfect peace. So Ebenezer Fortune is no more with Apam Presbyterian. May his soul rest in perfect peace. Amen. Hello. If we sang salvation. Praise Member, Yamiche International School. Focus Academy. Christopher Efusi
If you register him, why you school for you? Teacher, we don't ask. I don't know. The emergency software. Central Regional Minister. Momént
Let me
yɛda ɔyɛ yɛne fɛfɛ ma nkyɛm hyiafo yɛ maame Justina Maribu asa yɛne no ase waka ɔyɛ nsɛm a ɔdze afoma to yɛ papaapa da yɛ bibi no wɔyi yɛ n'asotire dɛ ɔyɛ yɛasɛm nsi yɛn ma panyin ɔyi yɛ ne mu ɔka yɛn ho 24/7 bebia ahyɛ sɛ ɔsoro ma wɔ bɛn ɛnɛ nso wɔasom ɔdze na ne nsɛm ahyɛ yɛn maame a ɔhyɛ nsumdam to ɔyɛ yɛn maame bɛbidafo babies a wakomsin n'ano nti yɛbɔtwe sa frɛ na asɛm a ɔpanyin na ɔhyɛ yɛn maame n'ano ɔbɛka na ebusuafo ma no kɔma ntɔ mu ne yie.
West and Apam. Osama Amon,
Assembly no more for you know. You are 10% to be out. I'm not one saying. Miss Menu.
Yɛmɔ akɔ aba na yɛfrɛ sɛn From Kwame Kwanza. Kwame Kwanza yɛbakyɛ wo ba ɛne hwan Efisa. bakyɛ brɛ bio Efisa. Episa Isaac Efisa. Isaac Efisa okay na wɔn nsa aka wo sika Bibia. ɛno ne kura wo yi okay na ɔno abobɔ din sɛ obiara mmra mɛgye ɛyɛ sika a ɛyɛ ɔmanpanyin ɛde ama ɔwofo biara no sɛn ɛna wɔgye no That's 100 million. 10,000 Ghana cedi. na de asɛm ɛna ɔka kyerɛ ɛyɛ ɔmanpanyin ne ɛne ɔnɔbo hawa kumsɛn Yeah, that was. That's it. all right yɛda ase soso yɛkɔ so a ɛne ɛyɛ beneficiaries no ɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛagye ɔma no de sɛm firi sɛ ebi complaining sɛ sika no ebi si esua na ɛne gye sɛ mu ɛwɔ mu ne sɛ wɔn mo a ɛyɛ survivors no ɔmo survive yɛ no ɛyɛ ɔmanpanyin sɛ yɛ ma akwadaa biara 5,000 Ghana cedis eti egu so a sɛ wɔhwɛ awofoɔ no a bebree ɛna ɛwɔ hɔ no ebi mu nso so ɛreceive wɔn mo esika ɛyɛ 10,000 Ghana cedis yɛn kɔ na yɛne ɛyɛ yɛ maame Nana Hima Esau yɛne no twitwe nkɔmmɔ kakra Nana mpakyɛw ne te sɛn Nyame adom wo ho yɛ Nyame adom yɛ yɛhu sɛ wode wano di sɛm ɛto edwa ɛwɔ edwam na w'ani abere a wogyina asɛm baako so dɛn nti yɛ na ma wo na wo kasa meda ase ɛm sɛ asɛm ne baeɛ no media men no ebi frɛ me ɔmo sɛ yɛsɛ nkɔra no kɔfa ɔmo ho yɛsɛ ɔmo kɔfa ɔmo adeɛ nso si yɛ obiara nni hɔ na asɛm ne baeɛ nti sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo kɔfa ɔmo ho a ɛnyɛ ade papa na wode kɔbra yɛbɛtoa yɛn kɔmmɔ twitwɛ ne so ɛyɛ ɔbahema ɛkɔ akɔgyina ɛyɛ man no nyinaa na mu agye ɛyɛ nsuabɔde a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛde nam ɛyɛ ɔno abo hawa kumsin so ɛde ɛma ɛyɛ apamman Nana Hima ɛna ɛkɔ akɔgye saa sika no eti yɛne ne nkɔmmɔ twitwɛ no yɛsa bɛtoa so na yɛne ɛyɛ no atoa yɛn nkɔmmɔ twitwɛ no so ɛsɛm deɛ bebree ɛwɔ hɔ a wɔhwɛ a sesei ebi mu anim ayɛ sɛdeɛ ebi mu so awerɛhoɔ egu so a ɛwɔ ebinom afam yɛwɔ ha yɛkɔ so a ɛyɛ adwuma no yɛsom Ghana man yɛsom wiase yɛngye ahome bodies no nso so yɛnya ma so nkurɔfoɔ so complaini sɛ body no ɛɛkyɛ nti ɛho bɛhia sɛ ɔmo yɛ na ɔmo ma body no so but all the same I think say yɛgu so a wohwɛ mpanyinfoɔ ɛyɛ well seated a ɔmo te hɔ ɛretwɛn sɛ biribiara bɛtumi aba asomdwem na yie atoa yie yɛgu so a wɔ ha I think sɛ nananom akɔgye ɛyɛ wɔn mo esika a ɛyɛ ɔman no Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna akwanya so ɛde ama wɔn no kuro no hema ɛno no ɔhema Nana Hima ɛno no nti Nana ɛtena se a yɛde ɛyɛ nsɛm no nyinaa bɛka ho bi na yɛayɛ na afei na sika ne nsa kɔkaeɛ no yɛde atoa so yɛnkɔmmɔ twitwɛ no yɛbɛkɔ so a ne yɛne Nana Hima atoa so na yɛatwetwe yɛn nkɔmmɔ no Nana mpakyɛ wadi ani deɛ mu wobɛbɔ wo din ama yɛn bio pakyɛ frɛ me Nana Esar Botwa metɔde baasa afam ba ahema pakyɛ okay na Nana ne yɛano gu asɛm so a na yɛka sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a yɛ report yɛ mu bi report yɛ a ɛntwa yie
ɛna na wo address de nti na ma wo kasa sɛ ɛba ne saa na ayɛ ngu asesɛm ɛsiane sɛ mpanyimfo mpo aka sɛ obi a wewu yɛ nka ne kyerɛ asɛm nkora no so ɔmo susa ɛnyɛ ade ɔmo yɛ mpanyimfo a ɔmo betumi akɔbɔ saa bra no wɔ hɔ ɛna every Sunday bia ɔmo dware yɛnti sɛ obi afa ɔmo ho wɔ mpoano da until sɛ aban bra sɛ ma obi ankɔ beach ɛna ɔmo yɛ asobrate a ɔmo kɔfa on approved ɛkwan a saa atoyam chamber nti sɛ ɔmo bɛka sɛ ɔmo kɔyɛ saa deɛ no a na ɛyɛ ayɛm hyehye nkora no ɔmo nte saa nti na ma me gyina so ka sɛ ɔmo keka saa no yɛsrɛ ɔmo ntwa so na nkora no ɔmo nduru saa ɔmo bɛyɛ saa ɛna saa gege no kurom akora bi nni ha na yɛkyi obi so a ade a ɔmo de bɛyɛ ɔmo nti ebi nni ha nti mɛsrɛ ɔmo ntwa so nkora no ɔmo ankɔyɛ saa deɛ no wɔ hɔ nana weri sima sisiɛ na ɛyɛ ɔnɔbo hawa kumsim ɛde ɛyɛ ɛnano disɛm ɛbɛto dwa ma ɛnam so ma ne ka sɛ nana do dankɔ akufo ado abɔ abusuani nyinaa ɛnsa abɔ ɛyɛ ɔman no nso so ɛnsa sɛn na wosi gye ase me gyina akɔnya so ada yɛ ma mpanyin ase san sɛ asɛm ne baayɛ no a odi kan ebetia abusua ɛne ɔman ɔbaayɛ no so ɔbɛma ɔmo bibi sɛ ɔmo fɛn starte nkɔtɔ adaka ɔman so bibi kakra sɛ amandeɛ na ɛbɛyɛ no yɛmfa bi nsɔ so na yɛmfa nyɛ anokorasɛm nneɛma na ɔmo totɔ nyinaa me na medi anim na yɛyɛ saa nneɛma no nyinaa sika no anso bɛ na enim sɛ nka yɛn a ɔman no yɛ apofomanfoɔ no maka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mpɛ bosia na baabi a yɛkɔyi sika no yɛmfa nkɔhyɛ hɔ ɛna nyame nkyɛ de ɛsiane sɛ yɛ papa fie ahemfie ɛyɛ ma mpanyin fie ahemfie a onim amammerɛ ne amanneɛ nti wasɔ yɛn fi sɛ yɛngye na sɛ biribi tosi a yɛmfa nhyɛ hɔ nti yɛbɛdi akɔnnwa so ada yɛ papa ɔmampanyin ase yɛbɛda no ase bebree sɛ wehu yɛn mmɔbɔ ɛsiane sɛ ɔyɛ ɔbatampa nti wehu yɛn mmɔbɔ wama yɛn nisuo anyɛ kyɛ sɛ ama yɛ nsuo na emu wabɛpepa yɛn nisuo ama yɛn a yɛda no ase bebree ɔne ne MPP aban ɛne parties ahorow nyinaa ɛbɛte a ɔmbɛboa yɛn ɛne Ghana nyinaa deɛ awambɛboa mpo a ɔde ne mpaebɔ ɛta yɛkyi ɛka sɛ nyankopɔn fa nkora nkira nsie nyame nhyira ɔmo nyinaa obi biara akɔla opanyin obi biara na mɛsrɛ nyame sɛ saa to yɛn nkyɛm maybe mba Ghana ha biom ɛsiane sɛ last year yɛte sɛ yɛn mmaa ɛwɔ ɔfen so ɔmo so kɔbɔ bɔɔl saa to yɛn nkyɛm bi siiɛ ɛna mmamu ate sɛ wei mu the same age ɛna wei so esi mɛsrɛ nyankopɔn sɛ ohun yɛ mmɔbɔ na ɔmpa saa musi na ɛsa ne nyinaa ngu na saa accident ne ewuo mpetiwo no ɛmfi yɛn so na yɛn ba no nyi ɛmɛhyɛ mpanyinfoɔ n'anan mede Ghanafo nyinaa ase mede obi bi ase nyame nhyira obiara yɛda ase meso meda mo ase nana ahema kɔnsoma ɛna yɛne no kasaeɛ no sɛm ɛna ɔde ato dwa no sɛ nsɛm bi wɔ hɔ na ɔte a ɛyɛ nsɛm a sɛbi ɛhyɛ abufuo na yɛ maame ɛna ne de sɛm ato dwa ada nana ado dankwa akufo ado ase ɛne ɛyɛ other political parties a wɔn nso so te sɛ britie abɔ no wɔn nso so ɛba ɛnam wɔn mpaeɛ nso wɔn sika bibia ɛde bɛboa ɛyɛ apamman wɔde ɛnaase kɛseɛ ɛna ɛde ɛda wɔ bibia ɛna titiri Ghanafoɔ nyinaa wɔ bibia titiri yɛ media houses no ɛne obia nti yɛgu so ɛne ɛyɛ Ghanafoɔ a wɔwɔ apam ɛtwitwe ɛyɛ nkɔmmɔ na wohwɛ a ɛyɛ yawdeɛ no ɛsesa nkɔ ɛho sɛ sika aba mu ama nneɛma ɛsesa yɛgu so yɛwɔ around a yɛne ɛyɛ bebree ɛyɛ twitwe ɛyɛ nkɔmmɔ
mu blanim wa nka no ya say ko am sa de am yo mu twa no nyɛ sa ahwefo sisi de ya fa emu no e de ko emusieye e pa kosi omo eme de say pa kosi ememu ana omu okuru no sisi ya form ta na sisi pa kosi omo ma monitor ahwefo ni etifo e mo bo e ya yewo papa mamle fo no asu ete aw ya I said, Timmy Massey be AS, you are saying. I said, Timmy Massey AS. Baby, I can't please now him for now. What's now? Lechi. Baby, I'm not here for the time. When Lechi, go on the ambulance now. Who wants this? Baby, I'm here. School for so any other I can say how much monitor.
What's
Whoa.